Wɔn nso atumi ahu nɔkorɛ asɛm na ade nkwagyeɛ de abrɛ wɔn. Yɛda wo ase, yɛbɛdi hene na tu adeɛ nyinaa so awie pɛyɛ na yɛde ahyɛ wo din kronkron animuonyam. Agyidifoɔ nka sɛ Amen. Amen. Okay. Yɛda Nyankopɔn ase yɛasan ahyia mu biom. Ɛnɛ da wei deɛ sɛ wohu sɛ Missus Hour aba so deɛ a na kyerɛ sɛ asɛm a ɛyɛ ahintasɛm na nipa ɛmfa n'adwene ɛnkɔ hɔ bebree no, ɛno na ɛyɛ a na yɛba ha a na Honhom Kronkron adaworoma adom yɛ aboa yɛn sɛ yɛbɛtumi aboa na Nyame mma so a ɛretie no atumi anya nhunumu wɔ honhom asɛm mu. Ɛyɛ a na Kristosom no saa nneɛma wei no ɛyɛ a na wɔn ɛmfa nka ho nti no ɛyɛ a na ama Kristosom no akɔyɛ biribi wɔ hɔnom a Bible no sese wɔn a ɛbɛsom Awurade no awieɛ mmerɛ no wɔbɛsom wɔ honhom ne nɔkorɛ mu. Nti honhom no ne deɛ he? Honhom no ne deɛ ahinta na Nyankopɔn refa ne mma so na wayi apue na yɛate Nyankopɔn ase. Ɛnɛ nsɛm a yɛde rebrɛ wo no um, ɛdi tie yie na title no yɛ anaasɛ topic no ɛyɛ The Mysteries of Firstborns. Praise the Lord. Hallelujah. Mysteries of Firstborns. Awoɔ mmakan ho asɛm na yɛbɛka. Na we all know sɛ um, in a majority way no, yɛnka sɛ deɛ yɛka no kyerɛ sɛ mmakanfoɔ nko ara na ebia biribi to wɔn, but we base on certain things bi a ɛkɔ so wɔ wɔn abrabɔ mu a yɛbɛhwɛ baabi a ɛfiri ba ne deɛ ɛkɔfa baeɛ a ɛtumi ɛbɛyɛɛ saa. Because majority no ara sɛ wotaa study a wobɛhu sɛ ɛyɛ a na first borns no they have issues um, in terms of sɛ mpagya, nkankɔ ne ka saa kind of nneɛma no ɛyɛ a na ɛto wɔn bebree. Ɛna sɛ yɛsan bɛwura Bible no mu a yɛbɛtumi ahu sɛ afei deɛ ɛduru So no ne deɛ ɛtoatoa so no ara na wɔnya akwanya bebree. Ɛbaa no saa na yɛde saa reference no nyinaa so ahyɛ mu na yɛayɛ mfantoho bebree na yɛahwɛ baabi korɔ a yɛbɛtumi aboa na yɛatumi akɔ nkan. Enti no um, yɛnsɛe mmerɛ no. Yɛnkɔ no sei, yɛbɛwura, yɛbɛwura honhom mu ansa na afei yɛate aba anisoɔ so. Um, first borns, mm -hmm, first borns. Yɛnhwɛ biribi from, right from beginning, right from beginning. Yɛnkɔ no sei, yɛbɛkɔ no in a threefold here. Mfitiaseɛ no, um, Nyankopɔn, Nyankopɔn bɔɔ soro ne asase sɛdeɛ yɛnim no no. Na, na Nyankopɔn wɔ abɔfoɔ. According to Bible no, bɔfoɔ biara nni hɔ a Nyankopɔn describe no anaasɛ Bible tumi describe no sɛ yɛbɔɔ no yie nwunu no yie for soronko so apart from the devil, the Lucifer. Nyankopɔn too ne bo ase bɔɔ no yie paa. Na yɛbɛkɔ hɔnom so. Yɛnhwɛ Nyankopɔn bɔɔ ne mma mmiɛnsa bi, ɛho ayi na yɛba abɛ discuss for now, na yɛnhwɛ ne mma mmiɛnsa no, um, deɛ na dodoɔ ahe na ɛfailiiɛ ɛna deɛ he na ɛsucceediiɛ, na yɛatumi afa so na yɛde asi fam aba anisoɔ so diem na Nyame mma no ate aseɛ yie paa. Yɛnkɔ no sei. For the first place no, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Yesu Kristo yɛammɔ no. Tie no yie paa. Tie no yie. Yɛsua adeɛ. Nti yɛtena ha na yɛkyerɛ wo adeɛ a, yɛnim baabi a yɛfiri ba ne baabi a yɛkita yɛ sources a yɛde rebrɛ wo. Yɛammɔ Yesu Kristo. But sɛ mekyerɛ wo mu na wobɛte ase a, ɛyɛ the ne photocopy of God. So according to God himself, I quote from his word, one on one issue, he said he separated Jesus Christ from him. That's what he told me. Oyi ne firi ne mu. Nti ayɛ te sɛ wo sɛ yɛwɔ ɛɛ nipadua honhom no ɛna ɔkra. Nti God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Aha, nti no ne duplicate ɛwɔ nipa form mu na ɔde yii no. Nti na Yesu Kristo bɛ ɔse, I and the I and my Father are one. Me ne Agya no yɛ baako. Deɛ ohu me no, wahu no. Ɛyɛ ne photocopy. Ɛna oyii no afiri ne mu, ɛna ɔno nso te ne baabi. Nti abɔdeɛ nyinaa mu no, ɔno na ɛyɛ panyin. Abɔdeɛ mu nyinaa mu no, ɔno na ɛyɛ panyin. Yɛnsan nkɔ the next thing. Mekaa sɛ nkurɔfoɔ mmiɛnsa bi nti wɔn na meredi nkan ayi wɔn apue no na yɛakɔ wi. Nti no, abɔdeɛ nyinaa mu no, ɛwɔ Nyame mu afa no, na Yesu no na ɛyɛ the first son, anaasɛ ɔyɛ abɔdeɛ mfitiaseɛ. Nti na ɔse wankwati deɛ ɔyɔeɛ biara wɔ wɔ n'asɛm mu. Nti no, he is the Word. Nti ɔno no, Nyame mu no, na he is the first one a ɔ appear. Okay, abɔfoɔ so side no, deɛ Nyankopɔn so bɔɔ no for n'animonyam for abɔfoɔ no side a, ɛbɛ yɛbɛka sɛ ebia abɔfoɔ no so Nyankopɔn ɛba anaasɛ ne bɔfoɔ a odi mu paa was Lucifer. Nti wokan Bible no a, you can see kind of nneɛma a Nyankopɔn ɛhyɛ dade bɔɔ no. Me me menyɛ sure sɛ bɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛ describe ne te sɛ ɔno da. Nti ɔno so ne deɛ no, yɛba ne anisoɔ soso deɛ mu a yɛde si fam a, the first born of God in his image, sɛ nipa form no, ne first son ɛyɛ Adam. Nti yɛnya three, meboa, yɛnya three. Okay, now abɔfoɔ side ni, efail ne deɛ, wantumi. He is the first over there, he failed, wantumi. Yɛtoo no bɛtoo ha, ɔno nso boa ya ma the third one no a etwa toɔ no, ɔno nso so ɔno nso bɛ fail ne deɛ a, ɔno nso antumi ansucceed. That's the bloodline. Adam time no, ɔno nso so wantumi. Yesu Kristo deɛ no, ɔno ɔyɛ Nyame, nti no ɔno no wamfom ne deɛ. Nti ne na ne deɛ no was genuine, he still there. Okay, yɛmfa mfiri hɔ na yɛde Yesu Kristo baba bɛtoa so. Mmerɛ a ɔba asase so no, ne dwumadie bi a ɔbɛyɛɛyɛ wɔ the first born side na yɛtumi ate aseɛ yie paa. Nti no, as time goes on no, yɛbɛgya more time, then people can call and ask more questions. Nti no, ɛna mo asoso mo bɛba mu aba abɛbisa questions ne bi. Nti no, yɛntoa so paa na yɛnkɔ yɛn anim. Yɛnsan ntoa so na yɛmmra sese yɛsi fam, yɛkɔhu de nti a Lucifer ɔfail yɛ, ɔfail ne deɛ, ɛna Adam so abɛfail ni ha yie. Na yɛnhwɛ deɛ ma ɔmo fail yɛ no. Okay, as time goes on no, the exact spirit a ɛma ɔmo fail yɛ no, na yɛde ɛno nso so ahyɛ hɔnom na yɛahwɛ de nti a Yesu Kristo baeɛ no, adeɛ pɔten a ɔbɛyɛ sɛ saa asɛm no a meka no bɛpie wɔ n'assignment no mu a, then Nyame ma no etie no na ɔmo adwene akɔ so yie paa. Yɛawie. Okay, yɛmmra yɛhwɛ Adam afail awie na kyɛ sɛ ɛhɔnom no, the three people no a ɔmo da wie no, two no afail awie. Nti so God started sɛ na walose hope on them. Oni hope bia wɔ ɔmo mu biom because of sɛ deɛ etim ɔmo no amene ɔmo awie. So far as sɛ wobɛsia choose foforɔ bia from their bloodline no is waste. Ìpàtɛ wate ase yie paa, ɛyɛ waste, ɔmo ntumi mbɛki biom. Nti yɛnhwɛ bibi. First born of Adam was Cain, ɛboa. Ɔno so yɛ deɛ sɛ ɔyɛ bia. Yɛnhwɛ bibi wɔ ha. Nyankopɔn nim sɛ ɔntumi mmɛki. Nti hwɛ, mmerɛ a yɛrekyɛ adeɛ no, yɛbɛkɔ and I will break another code bi wɔ Abraham side, then you understand it well. Onim sɛ ɔntumi mmɛki, nti mmerɛ a ɛbaa sɛ yɛkyɛ adwumadeɛ di ama ɔmo no, ɔmo pia bɛrima no ɛkɔ the soil side, ɔno nkɔdɔ afudie, ɛna ɔmo de second born no, ɛyɛ Abel, ɛkɔ ɛmoa side. Ɛmoa side no, Nyankopɔn news enim paa sɛ ɛba ne afɔrebɔ a, he talks about blood but not food. Nti no, ɔmo afudie no anaasɛ na ne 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 nsa no adwuma no a Abel nyaayɛ no a ɛyɛ ɛmoa yɛre no, ɛno na ɛbɛboa no more for him to succeed. Nti sɛ metoa so a na mekɔ Abraham side a, na ma base on saa ɛmoa side no because of the lamb deɛ ɛbɛba abɛgye nipa. Nti no, na kyɛ sɛ Ɛwɔ sɛ mogya asɛm ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ adwuma. Nti no deɛ ke Abel nsa kɔ soo mu no, definitely ɔbɛ win favour wɔ Nyankopɔn anim because the first line no, God's na ɔni interest biom ɛwɔ hɔ. Mepakyɛw, moate ase yie paa? Mekɔ no, wowɔ question bi a na mɛma wabisa. Yɛntoa so ɛ. Enti ɔno wafail. Ɔfail wieɛ no, ɔsan hwɛeɛ ara hu sɛ no, ɔntumi nyɛ hwee wɔ ho biom than sɛ ɛsɛ ɔku ne nua no na nka ɔfiri hɔ koraa. Still, is it Seth? Seth bɛfaa wɔ akyire na ɔno nso ɔtake deɛ ɛna ɔno ne line no ɛhyeeɛ. Afei deɛ yɛtoa so na yɛnhwɛ nneɛma bi wɔ ha sei a na yɛbɛbisa sɛ why all this thing keep on happening, na yɛn break code bi. Yɛnhwɛ biribi wɔ ha te sɛ Abraham. Yɛnhwɛ, yɛnkɔ baabi te sɛ Abraham deɛ a ɔno so yɛ. Abraham nso so nyin anyini yɛ duru mpɛmpɛnsoɔ a na ɔno nso so nya awoɔ. Deɛ nti a na n'awareɛ no n'awoɔ no kyɛɛ kakra ne sɛ something must to be done. Ɛwɔ sɛ biribi si because of sɛ deep spiritually no, na God has established his covenant between ɔno Abraham no ɛne ne yere Sarah, na wɔn bɛwo baako ɛyɛ Isaac no. So wɔn wo Isaac pa a, his first son, Nyankopɔn ntumi establish ne covenant no with the first son no from ne papa ne side, nti no they have to wait. Deɛ maa Sarah maa Abraham kɔfaa Hagar, meboa, ɛne ne wu Ishmael no, they wanted to push the bloodline, the bad side no, na wɔn pɛ sɛ wɔn pia efiri hɔ, efiri wɔn akwan mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Isaac ne ba a obetumi aba abɛyɛ the second born of Abraham no, ɔno ebetumi asucceed. Mpakyɛ, wate aseɛ? So sɛ yɛhwɛ mu sisi a, Isaac nyɛ first born of Abraham, he is the second born. Mpakyɛ, ɔmɛboa? Good. Nti deɛ maa ɔmo pia wei no kɔ maa wei kɔ wu Ishmael no, that's some of the reason. Nature no boa ɔmo, but ɛfa ɔbaa no so sɛ ɛwɔ sɛ otumi boa okunu ma otumi yɛ saa adeɛ wei firi hɔ. Wɔn sɛ ɛkɔka kyerɛ Nyankopɔn no, wanka hwee o. Ɔse ɔntie sɛ deɛ Sarah kaeɛ no na ɔma no nkɔ, though ɔyɛ na ne ba nti no ɔbɛhyira no, but ne covenant no ɛnyɛ ne so na ɔde bɛma. Mpakyɛ, wate aseɛ yie paa? Ɛna ɛno firi hɔnom. Nti no without Ishmael no, nka Isaac ɔntumi nsucceed, ɔnya. Ɛna ɔno nso so ɛpass through, but in all no, na Nyankopɔn wait for the last first son no a ɔno no wɔ Nyame side no to see sɛ ɔmbɛtumi ayɛ biribi afa saa adeɛ wei ho, because anyɛ saa a ɛntumi nyɛ hwee biom, because through that na bɔne yɛ dɛn ɛstart yɛ. Good. Nti na Nyankopɔn ɛretwɛn sɛ obɛtumi de the last one no a aka no ɛbɛtumi aba abɛhyɛ mu na watumi astop saa adeɛ no. Okay, yɛntoa so. Wosan kɔ w'anim kakra na wohwehwɛ some of issues bi a ɛhappen wɔ most of wei no bi a, yɛnhwɛ biribi te sɛ Noah. Noah soso ne first born Ham wansucceed. Finally koraa, nsuhyirie ne biribi awie no, papa yi kɔ nom kakra na wei a ne ba no amess up. Ɔsɔreeɛ a wakɛse ɔno nso wantumi. Ɛna ohyira second born ne last born no, ɛna ɔmo nso pass it through. Bɛda bi yɛkɔ deeper, you got to know sɛ saa generations no bi ɛbaa ha. Ham no baa ha. Nti no sɛ wohwɛ sometimes why even the black people can make it here sometimes no, ɛnyɛ biribi simple saa. Why we still worshiping? Sɛ wohwɛ nnome a Noah de maa ne mma mmiɛnsa yi a, and if you are very deep spiritual person, you got to know sɛ saa ne ba panyini no ɛha na ɔbɛba yɛsu ne ɛbaa no te sɛ ɔno. Why these two people no? Sɛ wohwɛ Europeans ne wesi a, we are the blacks na yɛyɛ wei no, we still worshiping them. We should we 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 still suffer and giving everything na yɛwɔ nyinaa no na yɛde ma ɔmo. Yɛni control, we can't do anything. Wohwɛ ne nnɔme no mu a, you can see ɔso bɛsom. Wo nuanom ketewa. Yɛgu so resom. Saa freedom no deɛ ɛbɛyɛ anka wɔn mmɛfa wɔn adeɛ nkɔ o sɛ yɛ so na yɛde wɔn adeɛ kɔ akɔma wɔn o. We can say it sɛ yɛne yɛn ho anaa mɛboa? Yɛne yɛn ho. Aduane yɛbɛdi o, fuel o, ɛdɛn o, we still go for them. Without them we can't survive. Wɔn a wɔba koraa se wo a bɛkɔ hɔ woafeeli wontumi nyɛ wei no yɛ duru baabi a wɔn sɛ woyɛ dɛn a wobɛkɔ hɔ nom so all these things no ɛyɛ very great thing okay yɛntoa so ɛ na yɛnhwɛ some of issues no bi um, ɛyɛ ɛyɛ very critical way but yɛbɛ break code bebree. Yɛnsan hwɛ biribi te sɛ um, Noah deɛ no Ham na ntumi ampeke. Um, okay, yɛnhwɛ biribi wɔ Isaac. Isaac mma no, ɔwo Jacob, meboa, ɛne Esau. Look at what happened. Even the womb, maame no ɛyɛ consultation na ɔkɔ ɔkɔ council no to ask God no. Wɔse ketewa no bɛyɛ dɛn? Will be the greatest. Ampa ara sɛ ɛkɔyɛɛ dɛn yɛ dɛn o na wei akɔtɔn ne panyin ade agye sɛ beans o sɛ dɛn o gɔbɛ so wayɛ adwuma kyɛ o gɔbɛ gɔbɛ saa gɔbɛ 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 yɛ adwuma nyɛ nnɛ o ɛyɛ beans nkwan ne nkeka ho na kyɛ sɛ watumi ayɛ asɛ agorɔagorɔ you see na biribi asi. Ɔfi sɛ, Ah, na deɛ asɛm na woka no saa no, me panyin deɛ wode yɛ dɛn? N'adwene nni so. But wei deɛ ayɛ ready sɛ deɛ ɔse me mede bɛma wo a mede bɛsesa biara no, mede bɛyɛ. Look at how a ne maame boa no a ɔtumi winneeɛ. Look at what eh, deɛ Adam eh, Ad, eh, Abraham nso so yere tumi boaeɛ ara sɛ ɔno ne yam ba no bɛtumi asucceedi. It's the same thing as Jacob and Esau. But wei no kɔpae two things. Ɛna wei no gyina ne ba no akyi, yɛnwoo no o, but ɔtry sɛ ade no sɛdeɛ ade no rekɔ no, yɛabɛte history. Yɛntumi nwo na ɛbɛwo baako deɛ a, papa twa ho na pia first thing no firi hɔ. Sɛdeɛ yɛde yɛdeɛ no ba a, ɛbɛyɛ second born, then I'll succeed. Nti wohwɛ Isaac a, ne papa, eh, Isaac a ne maame Sarah wɛke maa no mmerɛ a yɛnwoo no. Knew what will happen. Mpakyɛ mo ate ase yie paa. Okay, yɛtoa so. Yɛnsan hwɛ ebi bie mu nkɔ baabi. Jacob, Jacob so ma no, Reuben wantumi. First born. Ɔtɛɛ yaa deɛ Reuben yɛɛyɛ nyina no, Jacob anka ho hwee till time a ɔbɛhyira wɔn. Ɛna ɔrefɛɛ ne ba sɛ deɛ ɔyɛɛ no mehu yɛ. Wo ne me wo maame, wo me yere akɔyɛ wei, wo wontɔn da. So wate ase? Ɛna opia firi ne so. Joseph mu sɔɔ mu. Yɛhwɛ Manase, Ephraim. Wei deɛ koraa wei gyina right position but ne ya yafodi nsa no atam se no. Ɛnyɛ sɛ onyina yie o. Yakorɔse no. Ɔse wayɛ ne si ɔse a saa na ɛbɛyɛ. No there's something in the blood it's working na wabɛdi akyire yɛhwɛ sɛ yɛbɛsi anya foforɔ aka ho a ɛtoa so a David hmm? Ɔno so ne nuanom Jesse meboa good mpanimfoɔ wɔ hɔ o yɛkɔsrɛ ɔmo ngɔ si daabi ketewa no baako wɔ baabi ketewa ɛna ɔno nso ɔpaasee through. Wosia aba abɛhwɛ a, David, Solomon, mpanimfoɔ wɔ hɔ o, good na ɛto faa hɔ. Ɔno ɔyɛ ketewa yi sɛ ebenya ne ho sɛ tam. Yɛmfa nsi hɔ. Yɛnhwɛ nneɛma bi na yɛnkɔ yɛn anim paa. Now the first borns no na kyerɛ sɛ the covenant no has been akate off nti Nyankopɔn no nim right from sɛ they can't succeed from the head sɛ deɛ ɛdi kan no abreaki deɛ a ɛbɛfa wɔn mogya no mu ara na ɛde ɛrekɔ nti no ɔn waste ne time na ɔmmɛyɛ adeɛ biara na wɔn nkɔ apam biara biom nti no na he tries to sɛ ɔbɛ take the second born third born anaasɛ from you know just from second born kɔ bia no obetumi ne wo ayɛ biribi a. you succeed. Yɛnhwɛ bibi. Ɛmmerɛ a yɛrebɛwo Yesu Kristo no, we know the first born of Mary, virgin. Wɔn sɛ ɔno ɔnyɛ second born, ɔyɛ first born. Ne kunu eh, Joseph, ne papa Joseph, na ɔnso ɔni ba. Mɛboa. So, first born. Ɔyɛɛ first born no, look at what he went through. But let me give one code here. As soon as sɛ yɛwoo no according to Bible no, ɔse ɔmo de deɛ incense spray ɛna myrrh spray ɛna gold frankincense na ɔmo de bɛkyɛɛ no. But deɛ ɔmo de yɛ maa no no, yɛanhu, yɛantwerɛ. Bɛboa anaa obi wɔ verse bi wɔ hɔ? Deɛ yɛnim ara sɛ yɛde brɛɛ no. Deɛ Mary mo de yɛ maa no no, we don't know. Something must be done for the firstborns. If not, they can't sell. Most of them. I quite remember there was a time I don't know sɛ na wɔ asɔre hɔ a yɛ yɛtoo binom din wɔ hɔnom and you know I requested spray ne nneɛma but this time around koraa I think some people believe sɛ we don't use spray but your own leader was giving spray. Wɔte aseɛ? Yɛwɔ adeɛ fake ne nneɛma ade wɔ hɔ. That doesn't mean sɛ biribi anyɛ biom. Wohu sɛ this time around people believe sɛ we have all the the name prophet no korɔ ɔte a they are all the same. So he doesn't wanted to listen to anyone call a prophet. But woyɛ saa you made a mistake because we we can have majority of people a ebi ɔmo nyɛ but one person will be good. W'ani bɛba wo so na w'apam afra ne nyinaa. So mɛntena ase nka sɛ eh, spray ne ade firi nsuo ase ne nkekaho no nti no you don't believe it at all. No, seek for God direction is needed. So something must be done when firstborns arrive. Spray no a ɔde guu ne ho ne incense ne wei no, that makes him powerful to overcome. Ɛmaa no yɛɛ den na ɔtumi kɔ konkɔden. Hwɛ deɛ Yesu Kristo faa mu, yɛn nyinaa nim. Ɛnyɛ biribi ketewa o. Yɛnhwɛ, yɛnkɔ back kakra na yɛnkɔfa um, one ayi wɔ hɔnom sɛ, what are the, that exact spirit? a otumi defeat saa nipa eh, tu wei ne nyinaa at a time, the Adam and Lucifer. So obi ka kyerɛ sɛ eh, Lucifer no tie ne yio, according to Job chapter 2, obi a ɔno wayɛ bɔne no, abɔfo biara ni hɔ a yɛate wɔ Bible no mu sɛ after sɛ Nyankopɔn pam no, wɔn tumi kɔɔ soro hɔ bie mu. Agye wɔ no. Have you sit down to think of this? Ɔno pɛ na ɛtumi kɔɛ. Do you think sɛ ɔyɛ mere person bi a ɔnam hɔ saa na? Ɔdi mu. Wɔse na Nyankopɔn frɛ ne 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 mpanimfoɔ sɛ ne wei sei. He came. Walusu n'animuonyam a ne diberɛ ne din a ɛda ne so no deɛ nkyerɛ sɛ apepa. Sɛ wopo wo ba bi sɛ ɔnyɛ wo ba bio a, wontumi nka sɛ menni ba a ɔyɛ first born. Wobɛka sɛ mewɔ bi but ɔno deɛ n'asɛm memfa nyɛ hwee. Ɔnwuiɛ no deɛ, ɔgu so yɛ wo ba. Yɛntoa so na yɛnhwɛ biribi. Yɛbɛ, yɛbɛ, yɛbɛ discover exact thing a ɛhappen yɛ. According to um, Genesis chapter 3, ɛberɛ a Nyankopɔn ɛbɔɔ Adam and Eve no, let's see exact thing a ɔintroduce maa wɔn. Wɔse da a wɔn bɛdi aduaba no, ewuo na wɔn bɛwu. Tie ne yie o, ewuo na wɔn bɛwu. Bible se bɔne akatua so yɛ dɛ bɛn? Ewuo. Okay, ɛtumi sɛ ɛyɛɛ dɛn na nipa wɔ hɔ nom na ɔde wuo, bɔne ne papa aduaba wɔ wuo a adeɛ akɔhyɛ aduaba mu sɛ wɔn di a wɔn bɛwu? Ɛtumi sɛ, metwe obi a ɔretie me ne sɛ, owuo spirit is sin and it's different from devil. Mpakyɛw mote aseɛ yie? Mobɛtumi abisa question o, tie no yie. Lucifer no ɔnyɛ the sources of sin, nyɛ ɔno na ɛde bɔne bae. Bɔn ɔno na introducee bɔne. Na bɔne no ankasa wɔ hɔ. Nyɛ saa a, ɛnka Nyankopɔn nka nkyerɛ nnipa sɛ da a mobɛdi aduaba no, wu na mobɛwu. Nti papa na eh, na wo pa kyɛ sɛ na owu. Ma bɛn mic no ma me aha. Eh, na pa kyɛ sɛ na owu ankasa, bɔne ankasa ɛwɔ. Bɔne ankasa wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Yes. Ɛna owuo ankasa wɔ hɔ. Bɔne no, me ba, bɔne no na ɛyɛ owuo no. Okay. Bɔne no, ɔno na ɛyɛ owuo no. Nti na adi bɔne a, akatua no na ɛyɛ owuo no. Okay. So wate aseɛ? Enti ma memfa biribi nhyɛ ha. Yesu Kristo ɛba asase so ha, obi nim ade pɔtee nti a ɔbɛyɛɛ. Ɔbɛwu adi owuo ne asamando so deɛ nkonim. Wammɛwu anni bronsam so nkonim. Wotie me yie paa? Aha, tie me yie. Obewu yɛ, mɛkɔ deɛ woka no, ma menkɔ ha na wo deɛ n'anim nyɛ krɛ na wɔn a wɔtie no nso nyɛ krɛ. Obewu, obewu yɛ, tie me yie o. Nipa dii bɔne no, owuiɛ. Enti obewu, ɔno no as a first son na ɔwɔ Nyame mu a ɔyii ne maaeɛ no, ɔno bewu gyee safoa firi owuo nsam, tumi firi owuo nsam. Owuo nyɛ devil. I know what I'm talking about. I know I've, I've met them. We know, we know ourselves. I know them. I know devil and I know the spirit of death. They are not the same. Deɛ meka no nyɛ deɛ woka no wɔ Bible no mu. What I've seen, God himself has called me to introduce these things to me for me to know. Bɔne no yɛ owuo, spirit of sin is death. Nti na ɔse da a mobɛdi no mobɛwu. Nti da a modiiɛ no, wɔn anwu anisuosuo bɛn na wɔn kra wu. Nti first thing a ɛtumi introduce ne ho maa devil a ɔsɔ nim sɛ ɔbɛ pushi n'agenda no eh, ɛyɛ owuo spirit no. Ɔde anibrɛ ɛna ɛhyɛɛ ne mu. Let's see what happened. The same thing so happen wɔ ha sɛ ɛmmerɛ a Lucifer baa Adam and Eve ɛyi ɔbaa Eve nkyɛn no, wa introduce biribi ama no sɛ o introduce anibrɛ na ɛmaa no sɛ you be like God. When you eat the fruit, you be like God. The same anibrɛ no so na ɛmaa bronsam so yɛɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ Nyame to overthrow him a ɔno so antumi ansucceedi ɛna ɔbae. Enti ɔbae ɔno so bɛ introducee anibrɛ de maa no. Enti sika, tie me yie o, sika anibrɛ yɛse ɛda dɛn? Good! Sikaniberɛ da owu afa. Wɔn sɛ asɛm si teɛ. Nti aniberɛ ankasa no ɛde wokɔ owuom because it's not belongs to you. Ɛnyɛ wo deɛ. Ɛna w'ani bere. Nti ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛkum. Ìbàtɛ wate aseɛ yie paa. Nti these two things no, nti sɛ wohwɛ a Yesu Kristo se Owuo ne asamando safoa yi dɛn kura no? Me ne wo mmienu ntumi ntena ma obi so ntumi mfrɛ nka kyerɛ sɛ ɛ ɛ owuo no ara na ɛyɛ Lucifer. Ɛntumi nsi saa. Different name altogether. Papa, yes. Nea woka no ɛyɛ nokorɛ paa. Because wokɔ Revelation chapter 20 verse 11 verse 11 a. 15. Ɔse, And death, and death, and Hades were, and Satan were cast into the lake of fire. Good. It is there. Na kyerɛ sɛ owuo, owuo gyina. Owuo gyina n'abrane. Ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛyi soso gyina n'abrane. Ɛ ɛ Hades so gyina n'abrane. Ɛna hwɛ ase adeɛ bi koraa Yesu ɛ Yesu Kristo de ɛ soro safoa wɔ ma Peter no tie deɛ ɔkae. Ɔse owuo ne asaman no ntumi ntwi mfa m'asafo so. Because they will manipulate you to put evil in you to act. But bonsam na ɛde agenda no yɛ dɛn? Ɛbɛba. Enti hwɛ biribi wɔ ha. Ɛmerɛ a Yesu Kristo yɛɛ fasting na awieɛ pɛ na bronsam kɔɛ. Ɛna ɔtra sɛ ɔkɔ introduce nneɛma ama no a ɛbɛma wayɛ. Ɔse koto na yɛmfa wei ma wo. Aniberɛ. Position. Nyɛ devil no ara na ɛyɛ saa wei no, na mmom wayɛ ne agent. Meba. Adam ne Eve nni hɔ na na aduaba no so wɔ hɔ. Nti bɔne no nyɛ different from Adam and Eve no. They were, Nyankopɔn de ahyɛ aduaba mu na asi ne baabi. So when I'm here to tell you sɛ the devil is different from sinner, you need to understand. Na nipa wɔ hɔ na bɔne no so si ne baabi. Da wɔn di yɛ na wɔn bɛyɛ bɔne. Nti deɛ na ɛhyɛ dua no mu no is different from. But ɔno deɛ ba bɛ introduce ade no kyerɛ wɔn sɛ moyɛ a sei na ɛbɛyɛ. Wate ade no ase? He is agent. Enti na ɔse ɔbronsam deɛ ɔbaa sɛ ɔbɛwia na wakum na wayɛ dɛn? Wasɛe. Ɔbɛwia na wakum na wasɛe. Sɛ ɔbɛwia na nka ɔnkɔkum yɛ deɛ anka ɛnyɛ problem. To wuo no yɛ problem. Ɔse me deɛ mebaa sɛ mebɛma mo awieɛ pa ɛne daa nkwa. Bible no nso kyerɛ sɛ awiei mmerɛ no ɔbɛma awufoɔ de abɛgyina n'anim na ɔde n'awufoɔ abɛyi no adi akyerɛ ɔno Nyankopɔn. Revelation. So our enemy is death and the death is sin. Nyankopɔn tamfo nyɛ bronsam o, nka ɔmfrɛ no nkɔma no assignment wɔ Job chapter 2. Bronsam yɛ wo nipa no a wotie mu no, wo na ɛyɛ w'atamfo. Nyame nni tamfo. Ah, mewɔ tumi na mabɔ tamfo ma me ho na ɔtete na menyini mfiri hɔ. Yɛ na ɔtete ɔntete Nyankopɔn. I have a revelation to be Nyame afrɛ Lucifer and I to stand one place and he said something to us. I won't tell you. If sɛ ɔyɛ n'atamfo a nka you know. Ogyina na megyina dɛn ne ɔde asɛm too yɛn anim. Owie ɔse mawie me me nsa nka bio monkɔ. Then we all depart yɛfiri hɔ yɛkɔ. So it's your enemy wanya ayi no yɛ na me mie wei na mo mie ayi wei na me mie phone lines aha me ti o. Revelation chapter 20, uh-huh. verse 11 to 15. Okay, yɛnkɔ. Start from the verse 11. Uh-huh. Ɔse, mm-hmm. Then I saw a great white throne, uh-huh. and him who was seated on it, the earth and the heavens flee from his presence. There was no place for them. Verse 12. I saw the dead, great and small, great and small, standing before the throne. A book was opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. Verse 13. The sea gave up the dead. The sea gave up the dead that were in it, and the dead, and the dead, I repeat, and the dead, and the dead, and Hades gave up the dead that were in them. Were in them. And each person was judged. Ɛkyɛ sɛ ɔwɔ kɔ ayɛ judge you know. Na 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 nka sɛ at the at the end of the day no there will be account. Sɛ wo sɛe nti yɛ yɛde mu nyinaa bɛba. Ma me ma ma me ma ma me ma one revelation wa then people are listening to us will know where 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 we are coming from. We are not mere people anaa ordinary people. The time of my training to learn all these spiritual issues, one day I was in my room and the spirit of the Lord came upon me and he called me, come. Mesɔre firi me nipadua mu. Yɛ movie yɛ to some ayi. I couldn't hear deɛ ɔne me nam but me hunu sɛ ne presence ni. And he told me, we are going, I'm going to show you to the spirit of death. And the dead was sitting down and there was a conversation, I won't tell you. Yɛwie yɛ pɛ, ɛdi bɛyɛ week time and I myself told myself sɛ mepɛ sɛ mesan kɔhu death bio na me ne no di nkɔmmɔ. I entered to his eh, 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 throne anaasɛ ne ne yɛka ne sɛn um, n'ahemfie was having two um, um, bodyguards gyina ha gyina ha the entrance na wode wura ne realms no is like smoke wowura mu a na ɛka asi ɛyɛ ɛyɛ wei without having power wobɛhu sɛ ɛyɛ mununkum bɛ wontumi nwura mu da wowura mu pɛ na akɔto no a. Let me tell you something, saa wuo no ɔmo drum no a, sometime last time I was hearing one of people I was saying sɛ owuo na wɔyɛ tuntum na okita wei mo ho ɛsere. You don't, you see, as sɛ obi ni fat na onkita information biara no, sometimes I do listen to people. I said, "Look at you, you just imagine sɛ yɛkɔ ayi a ɛhyɛ tuntum tia white ayi ɛ ɛ spirit of death, white man okita abɔdwesɛ fitaa fitaa na bɔdwe ne ti nyina fitaa, ɔnhyɛ tuntum, ɔnhyɛ tuntum. I can prove deɛ etie mi bia is a very deep spiritual person. He can know where me mpɛ sɛ mɛkyerɛ nneɛma bebree for that way. I know where he is. We meet, we talk, because we are having assignment. Nice man, fitaa na bɔ fitaa ti na konwam relax. Wɔn si sɛ ɔn sɛ ɔka ɔka kyerɛ sɛ the dead small that wɔn no wɔwɔ ne n'adwumayɛfoɔ. I don't want to go there. Go there. I'm into so some people are funny. Ade bi wɔ hɔ, wonni access a, don't say it and nkyekye nkurɔfoɔ adwene nkogu baabi. Ka nokorɛ no, deɛ wahu na ka, deɛ wohu yɛ no mɛnka. Wo na afi sɛ ɔhyɛ ɛyɛ atare tuntum, the colour black presents something. That doesn't mean sɛ ɔno no ɔhyɛ black na ne ho tuntuntuntun na ne nse ayɛ bibi na ne ho huhuhu na n sɛ yɛyɛ wu a yɛde skull ayi ne na ɛyɛ wei na wahu no. Ɔnte saa. Yɛn na efi sɛ nipa wu a ne ti kankuruni na yɛde yɛ sa. Wɔnyɛ kankuru. They were angels created by God and they were thrown na ɛto wɔn ba. Wode sɛ wa Bible kora kyerɛ Lucifer. There was a time a menya revelation a yɛto n'aba a, I was called to stand here to see the time they were coming. Hwɛ ne wings no o, menim sɛ de one se a ɛkɔ si, but obetumi wobɛtumi so ahu no na onkita wings, but to see him, how is it a kɔkan Bible na hwɛ nneɛma ahodoɔ nko a yɛde bɔɔ no if is ordinary persons. But what I say pa, so let's move on na yɛn bie phone lines no ntum. We are talking about firstborn. Nti mmerɛ Yesu Kristo baeɛ no, tie ne yie, na saa spirit wei no atake you over all these people. Nti na ɛsɛ ɔno no ba wɔn sɛ ɔno anyɛ second born, ɔbɛyɛ firstborn to tackle that strong spirit who penetrate all these key, three keys anaasɛ two keys a esi hɔ a etumi bɔ ne nyinaa hwɛ yɛ no, na ɛsɛ ɔno no bɛgyina hɔ. So that's the reason why sɛ obi anwo Yesu Kristo yanwo na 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 yi na ɔno bɛyɛ akyiriba a ɔtumi succeed yɛ. He need to tackle that spirit. Nti saa spirit wei deɛ, ɔno wɔ hɔ nom a he knew from beginning sɛ first borns bia, they have to succeed, ɛna wasɛɛ saa de ne nyinaa wie. Nti ogu so asatena wɔ amenu kɛse odi nipa akyi. Nti sɛ ɔsɛn kɔ fie, okɔ pie abusuabɔ ne mu di a, ɛnea otwa afufuo ebɛfiri atɔ no na ɛsan kɔtɔ nkwan mu, because wo no koraa dɔ ɛhwɛ wo dada, ɛna ɔsan wɔ agent wɔ hɔnom a they don't want you to succeed. So every first born biara yɛbɛt ɔbɛtumi ayɛ bibi ama no na ɔbɛsɔ Nyame mu yie no, ɔbɛsɔ sidi. Yɛnka sɛ obi ɛyɛ last born a ɔmmerɛ, tie ne yie o, but we are talking about this particular people. Nipa biara tumi brɛ, but I can tell you, me bi wɔ me fie, I can tell you sɛ first born so no, they were going through challenges bo sɛ na ketewa gyina anim onyam na ɔmu mu no. So obi tie mi sisi yɛ a, mesrɛ no, sɛdeɛ Ishmael nti Isaac tumi succeed yɛ no, when you are second born or last born and you are able to succeed, try to respect the elderly one. Ɔmo na afa the sinful side ɛna ama wo atumi asucceed. Try to respect them. Ɛna wo so sɛ yɛmmu a, mɛmfa ne kyenkyene person a ɛntaake nipa no a wɔmmu no. Kae hu sɛ bibi na ama no ayɛ saa. But woyɛ panyin na wɔn ani kɔ nketewa no so na wotan wɔn a because of sɛ wɔanya sika a wakɔ n'anim na wotan no a, kyena kɔn bɛdo, wontumi nkɔ ne nkyɛn. But kae hu sɛ ɛwɔ sɛ wo find solution, ɛnyɛ ɔmo ntia, ɛnyɛ ɔmo na ama deɛ ɛreto wo no ɛrekɔ so, anaa ɛnyɛ ɔmo na ɛmpɛ buo bi sɛ ɔmo de bɛma wo, na mmom deɛ ɛha wo ntia. Ɛno nso they should check it well. Ɛni kwan sɛ ɔmo yɛ too much offended. But first born a ɔbɛ break no, I'm telling you, woyɛ second born, last born a woboa, they are very strong. Let me tell you one thing, every first born biara, metena fidie wei so na aka wokɔ mu paa, bebrebe no, Nyame taa frɛ wɔn for Nyame dwuma bebrebe. Sɛ obi tie mi kura na ɔse onim mpo a, he can testify sɛ he is very strong. Nneɛma a wakɔ mu no, ɔmu nwu, ɔmo ɛden papa. Yare a ɛbɔ ɔmo haw a ɔmo kɔm, nneɛma a esisi wɔn akwan mu, apart from sɛ ebi ehia na ahokyerɛ, but they are very strong. They see when they pray, something happening, because they have to inherit first. Ɔmo na Nyankopɔn de ma o, nti anytime bia no, ɛyɛ ana ɔmo yɛ strong. Mipatwa, mo betumi ebisa question na I have few minutes na ma bie mi phone lines na tom sɛ biribi wɔ ɔkyerɛ wɔ adwene a, then I can still move forward. Obi wɔ biribi bisa? Aha. Patro, sɛ obi yɛ first born na sɛ ɔkɔ nneɛma wei mu nyinaa na sɛ obi a Nyankopɔn frɛ ɛni ne so, but wɔyɛ biribiara ɔnfa aso, na yɛwɔ biribi a yɛbɛtumi ayɛ afa sunsun ho ɛne physical ɛde ama nana? Yeah, of course. Ɛna asɛm adi nkan aka sɛ most at times koraa no, yɛhwɛ mu a, bebree koraa no, ɔmo maame di nkan ɛnyɛ mu, ɔmo koraa na yɛnyɛ ɔmo ho adeɛ. Ebi bɛyi egu a ansa na ebi first one aba, all kinds of nneɛma. Nti na I think sɛ first blood no na ɛyɛ a ɛyɛ wo inherit from wo maame ne wo papa side no. Ti sɛ bɔnne su bi wɔ mu a, ɛno no kɔ ɔmo hɔnom. So in the best thing no ne sɛ obi tie na wawo wo first born a, try to find a very deep spiritual person to work to break that thing. Nti na meka ne beginning sɛ saa spray ne sika ne incense na yɛde kɔmaa Yesu no, yɛantwerɛ ade koro a ɔmode yɛ maa no. Mepatwɛ, mɛboa. Nti something must to be done. Bibi ɛyɛ bibi maa no, ɛna ɔyɛ very way. N sɛ last week na yɛka bibi sɛ mmerɛ a Yesu Kristo ka kyerɛ Peter mo sɛ monka kodoɔ no nkɔ ha na fish gu hɔnom, ɔmo se ɔmo akyiri da mu no nyina na fish ɔmo anya hwee. Ɔse ɛha na momfa nkɔ. Why all the fish has been gathered, you are not there, you don't know. Deɛ ɔka kyerɛ nsuo no ma ɔyɛ dɛn, ɔsesa anam no kɔsie ɛhɔnom a ɔpɛ sɛ ɔde yɛ ne miracle. Nti no ade kyeeɛ, ebi kora Yesu Kristo kɔ nsuo no, ɔno na kɔ suo no so kɔ fish, kɔfrɛ fish no nyinaa bɛgu baabi faako, ɛna wakata ɔmo so na Peter no akɔ kyina na ɔmu hu. Ɛna ɔno no aba the next day na ɔbɛkyerɛ ɔmo sɛ momfa nkɔ ha sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛkɔ akɔhu na mo agye mo asɛm adi a, you don't have idea. Ɔbɛyɛ deɛ ɔka Bible na Yesu sɛ ɔmo nkɔ ha na ɔmo kɔɔyɛ, ɛna ɔnkɔtoo fish bebree. Woso kɔka kyerɛ obi sɛ ɔmfa ɛsɛ nkɔgu baabi na ɔhwɛ sɛ ɔbɛnya biribi wɔ hɔ a, onya hwee wɔ hɔ. You see, spiritual issue is different. Sometimes I doubt sɛ obi si wɔ di Nyankopɔn akyi, ɔse menyɛ me mengye honhom asɛm ni. You are kana sa sa na me use word no, woyɛ low koraa sɛ woso di Yesu Kristo akyi, woyɛ Kristo ni, wodi Yesu Kristo di bɛn, mengye honhom asɛm ni. Yesu Kristo si "Before Abraham I was" no, ɔwɛn so ɔyɛ physical being a nka ɔka nka ɔmo kɔbɔ n'asom sɛ deɛ na akora bususɛm na ɔka. He was there. He's a spirit. Your God is spirit and he say, I don't. Wohyia Kristo ni bi, me deɛ honhom asɛm deɛ me ah, na Nyame na ɛsom no da bɛn na wakɔ hunu baabi a ɔte da? Heaven no kɔ ɔmu de asie na wo se me deɛ mengye hwee ni, nti me deɛ mekɔ ma asra na mabɔ me mpae, na mpae no koraa wobɔ no, you don't think say it's a spiritual issue. Na ano na obi se ɛyi ɛyi ɔkyante. Ɔkyante na ne bi atea ei wo kyante na sɛ ɛma ne nhunahuna wo o ɔyɛ mpaebɔ the same thing wo so wobɔ mpaeɛ ahyɛ wo dɛm wo kyante you are calling your God ɛma bibi mmɛyɛ ohu ɛbrɔfo kasa ayɛ te sɛ buronyi ɛyi bibini waka sɛ bra na me initiate wo odi amirika obedwane bɛ bra me mmɔ wasu deɛ ɔbɛba sisi a because of this eh, sometimes they all use the word initiation initiation ti no na adwene yɛ no bibi hey ɛte sɛ obi so obɛbɔ odua woso ka sɛ ɔbɛkɛse na it's the same thing na ɔka kyerɛ obi sɛ ɔyɛ a mɛbɔ ne dua sɛ ei wei deɛ ɔkɔfrɛ bo so na wotu so wode w'ano kaa sɛ seeseesei no ɛyɛ duabɔ curse wodome no Ma yɛmfa nsi ha na yɛmbue phone lines no ntom. Producer bue phone lines no tom ma me. Number no yɛ 0249590461. 0249590461. Okay, memfa me first call. Okay um me deɛ for now no deɛ menhyɛ da nni time bebree for those uh, first born no wei but mema w'adwene ayɛ dɛn ada hɔ because one thing I've seen about Christians in Ghana here no they don't want to worship God but they want breakthrough and it doesn't work mpakyɛ wobɛtumi asan afrɛ biom na yɛ connect yɛ lines no wobɛtumi afrɛ biom 0249590461 0249590461 nti we need to be very careful hello. Hello Divo, Awurade asomdwe nka wo. Ɛnka wo so papa, wo din ne baabi a wokasa firi? Ah, wo ba Kwaku sɛ Bonu a. Oh, okay. Metie o. Eh, agya, Wo ba meyɛ first born general meka general mother side father side. Okay. Ɛna grandchildren nso mesan yɛ first general. Na sɛnea na woka no ɛna da biara a meka kyerɛ wo no mese anyansafo de yɛtie na yɛdi w'akyi. Meda ase. Na menya yɔnko papa sɔɔ me nsa ka kyerɛ me sɛ Kwaku ɛɛ sɛnea wakɔyɛ abakan general yi ɔbra no ɛne wo reko dodo nti no Bra na me ne wo nkɔ baabi. Na mekaa sɛ ɛyɛ bosom so. Ɔmaa me so straight Nkɔkɔ Mountains. Yɛkɔdii 21 days. Na sɔfo, yɛfii hɔ baeɛ no, ɛnnɛ medidi, me bra asi me yie. Masan ahu nyansa nso aka ho. Onyankopɔn nhyira wo. Nyankopɔn nhyira wo. Ɔse masan ahu nyansa aka ho. Hello? Yeah, mpakyɛ wo din ne baabi a kasa firi? Evening, wo din ne baabi a kasa firi? Ok, wei deɛ mennim sɛ me ha deɛ a ma w'ano so kakra ma me. Mpakyɛw deɛ woka no deɛ ɛno ara no. Me nso meda ase. Mm. Sɛ Ghana ha no. Ɛhɛ. Yɛde yɛse Kristo Kristo. Ɛhɛ. Ba yɛnte Kristo no ase. Daabi, daabi. Deɛ woka no ɛno ara no. Meda ase. Ɛna first born foɔ no asɛm no nso no. Ɛhɛ. Meyɛ first born paa but challenges a mekɔ mu no nyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ easy o. Hmm. Nyame nhyira wo. Why? Me so meda ase. Okay, wobɛtumi aba dwumadie no so. Number no yɛ 0249 590461. Papa, eh, me deɛ wonim bi, wonim one thing of me. I don't think sɛ we should worship God na yɛadwene nyinaa ne sɛ eh, yɛakɔ asɔre, yɛabɔ mpaeɛ, yɛaba fie na yɛayɛ sei. I don't think sɛ that's that's the right way of worshiping God. Hello? Hello? Me line no, pacho producer check okay, wantumi angyina so. 0249590461 wobɛtumi de w'asɛm aba. Wahu sɛ yɛ yɛ yɛtɔ da a wahu. Ɛɛ, ɛyɛ a nneɛma bi wɔ hɔnom a wodwene ho a wonte aseɛ because of sɛ Kristosom no, wɔn a ɛbɛsom yɛn no a wɔante aseɛ no, wɔde afɔre bebirebee. Ɛn, ɛni kwan sɛ nka yɛn no a yɛdi Nyankopɔn kɛseɛ no akyi no, ɛni kwan sɛ nka yɛ yɛbrɛ saa o. Hello, lower, lower t, eh, radio set no ma me, why? Hello, agya mpatwa ti sɛn o. Nyame adom, wo din ne baabi a kasa firi. Oh, okay, me firi sika so na yɛfrɛ me Kwabena. Me paatwo yo. Agya, deɛ woka ne deɛ, Nyame nhyira wo paa. Ɔnhyira wo so. Nyame nhyira wo den. Amen, amen. Na ɔmmoa wo na deɛ woka ne deɛ ɛyɛ ampa. Meyɛ first born na deɛ mefa mu no, ɛno ara na waka no, ɛno ara. Megyina ma me nuanom, me nuanom bebree tutu kwan. Na deɛ woka no ɛyɛ ampa. Yo, Ɛyɛ ampa. Nyame mate. nhyira wo paa. Ɔnhyira wo so. Mɛtɔ number a, ɛyɛ a mɛfrɛ wo. Me paatwo yo, Bye. Nyame nka wo ho. Nyame nhyira wo paa. Okay yo. Nɔkorɛ wɔ hɔ a na waka. Wahu, sɛ yɛn maame mo no tumi nyaa nneɛma bi huiɛ a, Yesu Kristo no a yɛredi n'akyi no, deɛ wɔde brɛɛ no no, wokaa sɛ Mary bɛka kyerɛ wo. Hello? Hello, good evening. Evening sir, wo din ne baabi a kasa firi? Yɛfrɛ me Abi from East Legon. Okay, metie wo. Ah, Charlie, me nso meyɛ first born no, but eh, me me wɔ sɛ me me fi fie wɔ ho, mhm. ɛkɔ bɛɛ fie bɛɛ nea ɛwɔ hɔ nea, but Charlie, mhm. ɛnyɛ easy o, ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy, in fact. I, I know, I know, ɛnyɛ easy. I don't know what happened. Na sisi a, then na yɛbɛyɛ a, like how, like what, what, what's the, the, like how, how. Wɔn sɛ obi, obi de ne deɛ to hɔ sisi a sɛ obi ka kyerɛ no no, ɔpɛ mmoa, kɔtena baabi yɛ bibi fa bibi ho. Ɛnɛ ɔse wadi yie, wase anya nyansa. Enti deɛ yɛka no nyinaa no yɛretwe w'adwene asi biribi so sɛ tu anamɔn. But me na me me na menni time nti wodeɛ hwɛ baabi a wobɛtu anamɔn afa. Why? Tu anamɔn. Wohu sɛ deɛ yɛyɛ no yɛretwe w'adwene asi biribi so. So wate aseɛ? Ahaa. Yɛtwe w'adwene asi biribi so na ama woahu sɛ aah sei sei sei. Hwɛ first born so papa ɔmo tumi make yi ara at the long run no na ɔno no a na nka ɔboa ne nuanom nketewa no wei no na wasate srɛsrɛ. Ɛ ɛnyɛ easy o. Yoo. Maame nfa wo nsi ha. Meda ase Nyame nhyira wo. Yoo. Oh oh wantumi any okay sorry. Wahu sɛ yɛ ɛwɔ sɛ yɛka bibi before kora Solomon ahenni no firi hwan? Ɛmfiri Nyame. Sɔfo bɛn na ebetumi aka akyɛn sɛ Nyame ahyira no kyɛn Solomon? Wonim sɛ yɛbɛsi Solomon hene no kɔkan ayi no kɔhwɛ ɛmmoa nko a wɔtwaeɛ ansa na Solomon because of nome a na ɛwɔ ne ne maame ne wei a wɔde te aborɔ no ma ne mmoa a wɔkuu no sacrifice before na na yɛ yɛ sɛ ɛsum nyame wokɔfa wɔ yɛ bronsam hello Papa. Yes sir. Ah, wo ba kwaku bie mo. Aha, me too. Baako bi me refi. Wo guys the first month for no. Ɛyɛ yɛ nya ɛwurade adwuma paa. Aha, aha. Ɛyɛ fiti ɛyɛ fiti me mmɔfra ase. Ɛhɛ. Bibia ni hɔ a maka ɛnyɛ adwuma. Yoo. Mɛnyi mɛnyi sisi akora still ɛyɛ adwuma. Wo wo yɛ gɔfra mɛkɛ so wawu. Ah, ɛneɛ mo deɛ no ano. Yɛ deɛ gyina ha a research yɛ de bɛma no ntumi doubt. Hello. Me na me frɛ na masan aba bio. Aha me tie o. Na na papa hwɛ o. Even ɔman a yɛte mu. Yɛse yɛsom nyame nyame. Bɔɔl a yɛkɔ bɔɔl na ase akorɔ ɔmo de nyame. Ɛna biribiara na mpaeɛ o na nyame o na den. Nso yɛkɔ ɛnyɛ nea aba fie. Ah sɛ nyame no akyi no nyame no nso wɔ biribi a ɔde bɛyɛ ama wo. Na na ɔmo a yɛne ɔmo bɔ no nte sɛ ɔmo nso nyame na ɛbɔɔ wɔn. Nyame na ɛbɔɔ ɔmo na ɔmo nso so ayere ɔmo ho wɔ baabi mu na ɔmo de kɔ nti no. Ghana ha no a yɛwɔ no deɛ biribiara yɛ Kristo mpaeɛ nso da yɛda so brɛ. Sɛ ade no nyinaa ne sɛ, tie o, ade no nyinaa ne sɛ, Akristofoɔ no adwene yɛn sɛ yɛabɔ mpaeɛ, but mpaebɔ no akyi no, biribi wɔ hɔ. Yesu Kristo bɔɔ mpaeɛ maa obi wie no, ɔse kɔ nsuom kɔ hohoro. Sɛ wate aseɛ? Kɔ nsuom na kɔ hohoro. Nti na wɔn nni pure water biara nni wɔn ayi na ɛsensɛn wɔn, na nsuo biara nni mu wɔ hɔ. Nti papa si ka kyerɛ amansan na yɛhu nokorɛ no a ɛwɔ mu no. Ah, yɛgu so yɛkeka ba. Yɛ, yɛnte Kristosom no ase. Yɛnte aseɛ. Yɛnte aseɛ. Wahu? Yesu no abɔ mpaeɛ awie no, ɔse kɔ nsutene kɔ ɔhoro. Nti yɛmmisa sɛ, na wɔn nni saa ade bi no a water jack no? Na nsuo nnim. Nti obiara nni hɔ a ɔbɛtumi akɔsa nsuo wɔ n'ankorɛ mu aba ama wɔn de ahohoro wɔ hɔ. Maame fa nsi ha. 0249590461. Tie, Christianity is deeply spiritual issue. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ atiefoɔ ne sɛ, apart from sɛ obi reka honhom asɛm na ɔse wɔngye Yesu Kristo nni, ɛndeɛ mesrɛ wo, wodum wo radio no koraa hwɛ na wansɔ wɔ hɔ a, yi firi ayi power no mu na ebia ɛbɛtumi asen asɔ. Tu firi power no mu. Ɛno pɛ na wobɛtumi de adoubt obi spiritual issue. Sɛ obi ka spiritual issue na ɔse mengye wo Yesu Kristo no ndi, ɛnɛ ɔkɔfaa ne tumi no ɛ? Wobɛhu na ɔde wo akɔhyɛ bosom na obi bia obezi ne spiritual issue about Jesus you don't need to joke because of me wɔ wonim bibi meka kyerɛ Nyankopɔn sɛ sɛ sɛdeɛ me mahu Kristosom yi a ɔmo som a yɛbɛbɔ n'aba yɛgyina Yesu akyi yɛbɔ wokɔbɔ bronsam aba aberɛ a woyɛ korɔmfoɔ Ɛ wo sɔfo yɛ korɔmfo asɔreba yɛ korɔmfo kɔbɔ bronsam aba. Abere a bronsam no wɔn ɔno akorɔmfo no ɔno na ɛyɛ wɔn leader. Wo kɔbɔ no aba wɛ. Wonka nɔkorɛ kɔba wɔ nti yɛkɔ asɔre kɔto nnwom na ayɛ sɛ yɛhuri tia bronsam. Wokɔhuri atra bronsam so wɛ? Wontumi o. Obi a obetumi adi bronsam so no yɛ obi a eh, osuro Nyame. Apart from no wontumi nyɛ bronsam twe agye sɛ obi a ɔyɛ di so ɔyɛ obedient to God. Nɔkorɛ wɔ n'afam, akyew-akyew ne kalabule nni hɔ. Wo pɛ na ade wo ho bɔ Nyame a, wobɛtumi ayɛ bronsam so. Nyɛ wo o. Ɛnyɛ wo, ɛyɛ political party mienu te sɛ NPP, NDC a, bronsam gyina party baako, wokaa sɛ ɔyɛ nipa ketewa. Wokɔ bɔ bronsam aba. Wa, mekae me nana no, ɔma bɔ bronsam aba na ɔma wu, bronsam da so wɔ. Na ɔma asa line na ohu konti kita obi a wɔde kɔ bɔ bronsam a, ɛm sɛ ɔmo yɛ ana ɔmo ade bobɔ ɔmo ti mu ɔmo ahu. Bronsam no agye abobɔ ɔmo ti mu ɔmo ahu. Gye sɛ nɔkoredie o. Enti Kristosom no, we are wasting my time. They don't believe anything. Woka biribi akyerɛ no ɔse se malaria kyee wo deɛ woatɔ aduru anom. But biribi kyew na obi kyerɛ biribi ase mekaa mmerɛ bi nkurɔfoɔ bi baa mo mebɔ mpaeɛ ma wɔn na mekyerɛ wɔn adeɛ a wɔn mmom no san frɛ me ka kyerɛ wɔn sɛ baabi a wɔkɔ asɔre no wɔn ngyegye saa nneɛma no nni. Ɛno nti na sɛ wotie me wɔ ha me mayɛ m'adwene sɛ ma obiara mmɛhum for counsel ne saa matwam. Me ne obi ani problem. Wo no ade so wɔ mene mentwa ma wɔ ase yɛ deɛ yɛ deɛ adeɛ sɔ ɛmena yɛ ntwa. Kɔ fie. Fo adeɛ kɔ. Because me mengye consultation fee mengye obi asika nti me obi ahwe nni me hɔ me me pon a me kɔm baa bio. Dabɛn no ɔsɛ maba ɛ a mede me momo number ato wei. Eh no. Me videos egu YouTube. Nyɛ me ne MTN na ɛyɛ adwuma na matwerɛ MTN momo ahyɛ mayi ho. Mepɔn a mapɔn, deɛ Nyame tumi wɔ no so ɔse mɛboa wo no, ɔbɛfrɛ me. Ɔmfrɛ me a, nyɛ wo na asoma me wɔ ha. God will sponsor me. Woba a hwɛ yɛ sponsorship no a ɛbɔ no. Jesus Personal Ministry, Jesus Personal TV, Jesus Personal Movie. Hwan din na ɛhyehyɛ mu? Ɛyɛ Jesus Group of Company na supply me, so I don't have problem about you. I have few minutes, you can call. Mɛ pick just two calls bi na mede wo asi wɔ ha sei. I have 2 minutes. Number no yɛ 0249590461. Something must to be done. Wotie me a? Hwɛ, obi yɛ Kristoni, wawo ntaafoɔ. Aba sɛ bi koraa wɔn nyɛ bibi ma wɔn no. Sɛ ɔno de bɛkɔ Nyame fie ama wɔn ahwɛ ayɛ bibi ama no no, wɔnyɛ o. But wɔnim sɛ bibi wɔ hɔ. Meba o, mmerɛ kora ate sɛ John the Baptist nim wei nyina, bɔfoɔ no ankyerɛ nneɛma a ɔmu ni. Meboa. Zach meboa. Nneɛma a nni kwan sɛ ɔmu di nyina, ɔmo kyerɛ ɔmo. Wo hɔ a na akyerɛ obi. Hwɛ, there was a time meyɛ direction bi wɔ ɛwɔ ɛwɔ WhatsApp, ɛna me se ɛnɛ obiara nka sɛ anim akyi, adeɛ bi a ahinta w'abrabɔ mu biara ne wodi a ɛmmoa wo biara no ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ wɔ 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 w'ayi. Me mempɛ sɛ mɛ waste time. Like maba ha na mema direction a, the next day yɛfrɛ a nneɛma a nkorɔfoɔ bɛhu no nyɛ bi ni. But I don't want to waste my time on those things. Papa, ade kyeeɛ a mebue me fo me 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 WhatsApp no, ne yɛakyerɛ obi sɛ nni kwan sɛ kɔkɔɔ bɔɔdeɛ bere yɛ kɔkɔɔ a nni kwan sɛ ɔdi da. But ɔtumi di bɔɔdeɛ no. Ebi yɛkyerɛ no sɛ ɔmpɛ nni kwan sɛ ɔnom nsa. Ɛna baako nso frɛ me ɔse ɔte ne krɛ sɛ ma ɔmfa ne ho nka ɔbaa berɛ a ɔnware no. Na mese seesei wayɛ bi ɔse ah atete atra so. Na mese neɛ wawu. Wahu abrabɔ no ayɛ den ama wo a wose bronsam. But biribi wɔ hɔ na wonnim na bronsam no so fa hɔ na ɔde ɛko tia wo. Simple thing o, when you know you are free. But ɔbɛsua Nyame asɛm ara ma Nyankopɔn adeda biribi adi akyerɛ no. Ɔno ɔba nnɛ yi a ɔpɛ nsɛnkyerɛnne pum na ɔte ne baabi. Me am me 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 mɛyɛ me mɛyɛ adwuma gidigidi manya stroke o. I'm still a young man. Mepɛ president adi. Mempɛ sɛ mɛnyini adi president na mete meeting ase na meda but mete sɛ yɛsi yɛma loan na ma te m'ani. Mempɛ sɛ mɛyɛ sɛ wote loan pɛ na wasɔre. We don't we don't we don't learn. Yɛnkɔ ne sa. We don't learn at all. We hey, wopa asesi a sɛ mebae na mekyerɛkyerɛ nneɛma bi na fa wei ka wobɛhu nipa gidigidigidi but uh, me waste me time. Ma mefa me last caller na mefa nsia. Hello. Uh, who not like better thing now? What's it? Mese who no like better thing sɛ sika deɛ obi apɛ o. Bɛ wobɛpɛ sika a ɛwɔ sɛ ɛsɛ wonya ho nimdeɛ sɛ wate aseɛ. Woda sɛ dan kura yɛ nya bɔ sika no din a masa. Ɛnyɛ wo na wobɛsɔre o. Ɛno na wobaa na ɛyi interest yɛ da so afei wotua ase wante ne saa. Ɔhɔ na wo interest kura bɛtumi Wante wante interest no na wasan loan no afei wotua na w'ani so kyini wo. Papa w'asɛm kɔ ma me wo din ne baabi akasa firi. Boss, eh, yɛfrɛ me Ibrahim from Okay. Mm-hmm. Eh, wei de Nyame nhyira wo paa. Ɔnhyira wo so. Yeah. Wei asɛm a woka no wɔ ho. Mm-hmm. In fact, in fact, in fact, ɛyɛ nɔkware paa na woka no. Meda Ase ase. asɛm a woka nyinaa ase ase like me ankasa m'abrabɔ na wode wodidi nkɔmmɔ no. In fact, in fact, metumi kɔ ara na ase ase like mesi kwan so a mekɔ like me mebie m'ani a na masan so aba back. Ɛyɛ asɛm o, mesrɛ wo mɛnna why, I'm here to aware you people sɛ there's something going on, mɛnna, tu anamɔ, you can make it, wate aseɛ, me me no me create awareness na w'adwene aba bibi so, na watu anamɔ na watumi anya bibi, anamɔ no deɛ otu fa me ha deɛ ɛnyɛ yie because me sese madan, meyɛ building contractor, nti woba fie koraa ntumi. Eh yɛbɛhwɛ gye sɛ bi a December no mu a ending hɔ kɔ no yɛbɛhwɛ why da biara da biara mewɔ ha Maame Florence yi aha na mede me program no ɛbɛsi mepakyɛw mo final words na mempɔn obi wɔ biribi final words bi a aha ma papa nkasa nwie aha. Ah wɔse Ɛhɛ. mo nyinaa mo nim sɛ layman wɔsoma no sɛ ɔnkɔ washing Ɛhɛ. wɔ Nsuo mu no. seven times So no. easy easy thing ɛno mmom ɔse ah Ɔse na ah wɔ nsu 6 1 koraa na ɛmmaeɛ. nsu papa nsu papa wɔ hɔ a wɔse me me mekɔ Menkɔ wɔhye me ho wɔ apapa ha. mo wɔ ha mo se mekɔ Jordan mu na menkɔ wɔhye me nsa. Six no na nsakyeraeɛ mmaeɛ Nso but the seventh one na nsɛnkyerɛnne asi. So ɔmo na ɔmo nyɛ adiifoɔ ɛfiri Nyame? Na nnɛ deɛ fasting and prayer nko ara, wo kyerɛ obi biribi a ɔsɛ abosomsɛm, tena hɔ ɛ, me wo hu sɛ mayɛ yie na ase sikaduro a, ɛyɛ woa w'asɛm, me deɛ me gu so rekɔ m'anim, ah wo bɛtwɛn sɛ me bɛwu, me bɛwu, me a me nwu na me gu so rekɔ, but da a ɛbɛkɔ a Nyame se ah woa na wayɛ wei, wo nim sɛ me nim obi a wawu ɔka kyerɛ me sɛ ah wansua hwee, owu wie na ohuu sɛ saa nneɛma bi wɔ hɔ obetumi adi yie, ɛnso obewu na ɔde ka. But owu wie na ohuu sɛ nka obetumi adi yie. Nti wo deɛ tena hɔnom, wo fa no awɛ na mefa nsi a. Ɔnhyira wo so. Amen, amen. Ɛhɛ. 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 Mhm. In power. Saa power no ntumi di w'akyi. Wontumi nkasa nko ara. Saa. Wokasa nko a, ɛntumi, saa wei no ntumi di w'akyi. But ɛwɔ sɛ yɛyɛ nea ɔno no wakyerɛ no. Sɛ yɛnyɛ, ɛne deɛ ɔkyerɛɛ sɛ yɛnyɛ. Yɛnyɛ. Yɛyɛ no a, power no bɛdi w'akyi. Ɔkaa sɛ, kɔ nsuo no mu, ne, kɔyɛ nea Moses mo ɛyɛ dɛ, ɛkyerɛɛ wo no. Anyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma. Na kyerɛ sɛ power is working. He, Yeah. he didn't just talk. Yɛka sɛ kɔyɛ a, wo se wonyɛ. Wonyɛ a, nti na me nso menha obiara no, nti wɔn nkɔ mpaebɔ na nkɔ totɔ abula mu nsuo ne wei no ɛno abɛboa wɔn ɛboa wɔn afa ok maame fa nsia me din de prophet Desmond Abirifa wobɛtumi afollow me wɔ Facebook prophet Desmond Abirifa saa na YouTube wobɔ prophet Desmond Abirifa a fa JPTV fa toa so kɔ kɔ subscribe to saa channel no a lot of teachings wɔ hɔ ɛbɛtumi aboa paa yɛwɔ Station La Scala um, market hɔ a 8 am 8:30 am every Wednesday Sunday nso so 8:30 AM Sundays na yɛwɔ hɔ nom. Me number yɛ 0249590461. Mackerel dasɛ nɛ yɛbɛsan ahyia. God bless you. Bye bye. Kingdom 107.7 FM.